Okay. Me ba cho kwa YouTube sisi Righteous TV. YouTube sisi make say them come. Righteous TV. Righteous TV. What righteous? Esa spelling so may mistake to munya. Righteous TV. Righteous TV. Ya kan righteous righteous TV. Minyan righteous. Okay. Righteous TV. No. Righteous TV. YouTube to see dem wo ho. Okwa KOKOBO nsem videos ni nyina gu ho. Kohwe ni nyina to boas ne hwe ni nyina sabe live ho. A obehu odifo wo ho. Modern ne ko na kohwe wani so ade wo ho. Okay. Odifo edidie mu akwaba. Nipa cho ni se bibia boko. Amen. Odifo asa na beba no nipa cho bimu se wasem we edidie mu. Asofo ne dos no Ghana ha. Obi pese bia nka message ono nso wetimi nya message se de wo kan bi. Na nko nso timi catch up foforo. Okan Bible obompaye but ebia de wo yi secret a wo de wo na de ehye oya wonya secret pa wo mpa e ma wo timi yi sempie no ene de ahin when they can say was any point to me I just want the free slow aman nti de me ye no nse bre bia duru said ye ene ye di sofo no na ene ye di fu na me ye bisa wo okay okay nka babro na wa do nkontabu atwana na akwa asore obi eti ma ni preach akwa asore ya eti ma obi a preach yes na aduru wo so na akwa fama so obi ad na adwene na ye de preach okay so by me se si ameti so na na preach I just said the honor me no na no so we nyame honhoma ye de aba no so eno so na form I see so what I say this say onya eno no eye onyankopon na ne hyehyɛ na number 2 no so age se nipa no ehya sese wo siesie no okay zagoku ansa na adomo kyede a eye mi modwuma ne mense ba beka no enye mi fiti ya na mensa kanye se bia na meto se mi di sofo na mi di fo okay enu mo ana menam ana mensa ye de eka di fudie ni asofudie ni mo no na me obi a me hwehwe me hu yie ona me fa me hontoto asofo se bia yesi we yesof panyini we yesenti ase mi suesua a me copy na menye sa e mo me de ne se making ka babro no all right they said any nyina de yadwene kire mu no kenka na mso be de madwene ayede akirem se o mere bi ko me ka se eda ba ko bi se woni me nche KOKOBO nsem ba e won so dwane o ntimi nyina obi sa me se me sa tonam de madwene kire babro mu no be kan se bi se da ne tirim okay ndi KOKOBO nsem ba ya fi hu se me nsem na sa no bi sa me question am so ye no me de madwene ne ka e ka kire di pray ojai ba sa tam zo ka se nyame honhom na wo so ade ye de o de kire ba nyame honhom ne ba me so na mu se kan na ye madwene by side time wa na nyame honhom ma me so wo kin ka babro na na di sofo na ye ku na wonim se nyame honhom na ye de aba wo so sa na bi nipa dodo na ati nti ya na me ho ahi na na me kan nsem se bie nsem si a na akwa se me ho aye abufo wo pese o kire se nti na me te se de nipa ye no a nti na me obi a me mfa me hontoto nipa nka se we yese na me hwese da bia me suro nyankopon me nka se bia ade we nipa nyina yese nti sa na ese me ye da bi na me so no na me di modadi so na me di modadi na me sere awurade na nse bi kwa na me ka se timi duru ba bi ma me bompa ya awurade nipa yi wodwuma koso na fo mo ye eye me minim se nyame dwuma na na ye de ye yo ndi bia wo bebo asofo mpanimfo no na abobo mpa ya ma wo mo eno mu no na nyame beyi ne ho di chem na no hom so a o ka se de me hwede me hu ni agro na nipa edi onti eye nyame honhom ne ba me nche na Kristo so no ene ma me hu se sei na nipa ya fe ona honhom ne kire me di trust no me fa ne sei ya me nya mfa kura me to sei no asem bi asofo bi aka me to sei abo se na honhom ne ka kire se de me no ka sei yo e ka gu me mu
na kyerɛkyerɛ me we say ti me wie no wo so se hwa ha ti me kwa kɔhwɛ na asɛm no nti me ma asɛm na ansa na me kɔhwɛ no wa kyerɛ me mu nyinaa wie ansa na me kɔhwɛ akɔ bi ba so obisa me sɛ me yɛ den na nyame asɛm na me ka ne sa nsa ha nsɛm no nko na hyia dem aso fi yɛ no obisa me sɛ ɛyɛ de so o se wo hwɛ me a me ka asɛm ba sasa na ɛkɔ 3 hours na asɛm ba kɔpɛ no na wo kyerɛ mu ne mu kyerɛ mu ba wow no so won ti ase ɛyɛ de am so won ti ase nso nti go sa na tie de man ne yɛ sa yɛ sɛ ɛnɛ no nyame dwuma no yɛ copyright we asinsia nso hwɛ ɛda dwumo ɔba me nkyɛn na afei na KOKOBO nsɛm aba foforo atam so na KOKOBO nsɛm no na memfa oni machi ma menka bi da nti obeto sɛ me kasa wa asɔre de nti ɔba ya ɔhu sɛ me kasa na me kasa ne yɛ bɔkɔ nti KOKOBO nsɛm na nyɛ radio so nsɛm ne bi na me ne kɔɛ ɛkɔɛ hyehyɛ machine si hɔ a ɛhyɛ ase a me kasa ɛfo no bu sɛ papa ade hu bɛ ne ba so a ɔde kasa sa ayɛ ne nwanwa sɛ sɛ de ɔba so de ma me kasa yɛ de ne bedura bɔntena asesa ɛyɛ ne nwanwa nti ɛsa na tie nti bi copy dodo na yɛ susua we si so panyina so masi we ɔhwɛ ne kaate kora a wotwa no nso kɔyɛ dɛ kotwa bi so fo panyi we twa boy nti no nso kɔyɛ dɛ sɛ koku no sɛ kɔyɛ ne dɛ ɛno an so so panyi na ɛnyɛ de asɔfo panyi asɔfo mpanimfo yɛ ne nyina na yɛ nyankopɔn agina wo ɛnna nipa nim no yesu ba na asɔfo bebre wɔ sɛ de na asɔfo no mu yɛ mpanimfo ne yɛ no na ɛnyɛ de na ɛnyɛ ade ba ko ma nipa ɛbɛma nipa nyina ayera no yɛ de sɔfo panyi deceive yɛ ho nti na me yɛ nipa me nyɛ copyright sase we yɛ sɔfo panyi nti wo yɛ sɛ nti menim sɛ na aha dabi me son me ho na me hwɛ sɛ Awurade sɛ na wakwai ɛti nti na me bi sɛ Awurade sɛ na nakwai ɛti ɔma me nhunu sɛ bɛyɛ a menya nkwa ɛwɔ ni mu ɛno mu no ɔnam ɔdom sɛ ɔyi ne wadi kyerɛ me a ɔsɛ me hwɛ di mu na nkɔka nkyerɛ wiase sɛ nsɔre adɔso agoro na nipa edi na me hyɛ ase a nsɛm no sɛ deɛ ɛti ada biara yɛ teɛ mu a yɛka kyerɛ wiase wɔde ama yɛ. That's right. Adofo nom animu oni o me ba kyɛw medical ka kyɛw sɛ sɛ abere yi odi for nsɛm ne ba nti ma obi a wo bɛn wɔm tie nsɛm ne na fira obi ani no sɛ asɛm besi nnɛ so afo mbɔ ne deɛ na de besi asi odi for mpa kyɛw ne yɛ nkwaye yɛ de onya kɔpɔ ta fast na no pɛ wɔn ba ko kristo yesu na zeti ne sɛ nanso ɔnam ne dum ne na humo bro so no de ne dɛ akyi na ma me nkyɛkyɛ a awɔfo ne nyinaa efense ofie direct ewo efense English guri hima krum no Ghana ha na no man waji free landing na deba UK na deba British na deba nti hyɛn so na ne ni dwa na bibia anya kama ɛyɛ door to door service eno ma wadofo di fra ma no na eba no e free landing no waje na package oba nyese bi a omo wotema ana sɛ nkran ne afro sɛ ono ma abada bi bia wo no mo na frɛw nti ɛkyerɛ wa yesi bia 10 minutes 20 minutes 30 minutes 1 hour 2 hours straight ubo ho na yese no ma ne dia ba ofi aboa no pɛ mo de nokredie ne nyamsuro kristo sompa na ɛyɛ wɔ n'adwuma no ti hwɛ na ni woni dwa na bibia enye kama na bibia enkoyi wɔse wɔ boa ma adɔfo ne adɔfo ntem ne azanfo a ɛde adwene ɛna ebu nkrɔfo wɔ no ma abasen de kakra ne mfa emre wɔse nyina to ntwa ti hwɛ namba na ɛne engesi kromfo ne nkasa 0044 78 53 46 99 96 eno ye English bruni ma krum 0044 78 53 46 99 96 na frema ma part on e da adwuma na no Ghana ne mranche ba bia se no ma no ko bi o mo de ko ohwe ma bibia ye kama odi no kuredie se de English fo no ye ne saa no so de ne tie no kuredie ne nyamso eno ma ne se de yes ya tepo de mu tepo wo hono ma se de mu si tepo no ya wo twa ne fan send onipa no wa wo bo se wo hwe fon no so ade tie wo hono sa ebi ho abeba no bo se tepo no kra de tepo na asesa mo akra ya de send wo mo de mo nsaka di frɛ o federate mama part 0542 72 14 45 0542 72 14 45 eye o federate company eno oni dwa na bibia anye kama sa nso na kina disco water tank car fine and a water coolant na himfie ne ho kina disco na kopon no se onam adwempa so na obo na ye ni je se tank no mesi se de mono chia ho
ɛno nso kane no yɛtumi ka ne mono gan mono gan ito bɛma tank ne mono paa woyi ma na ɛhyɛ nsɛm abɔ na wo sɛ hɛ na wobɛtumi ayɛ ara sɛ hɛ ɛno ana wobɛtumi ayɛ the tank no kyɛ sɛ ɛyɛ wo fɛ agye wo nsɛm nti ahunu bi na ɔsa wɔ home use wɔ hɔ nti wo sika nsom no na bɛma home use na biribiara ayɛ kama na sɛ kane kwa yi home use ma wahwɛ ana wo seresere ɛte sɛ na bɛhunu mu no nti kɔ na ɛne ne wiara biribiara nyɛ kama wo sɔ magazine no mu hotel Mr. Jamfie akyire hɔ no no na ɛhɔ no wɔ ka bia tank ka bia fine water coolant no so deɛ nsu maka bia nsu abroni ayɛ a ɛbɔ tank no ho ban no na ɛbɔ engine block no ho ban na timi atwa kwantentene ɛfɛn sɛ kina disco nyankopɔn hyira mo adwempa a mo de aba sɛ mo yɛmfa kwan ho nsuo no ɛnyɛ engugu yɛ tank mu na nwe na akye na ɛfɛn sɛ ɛnha yɛ na nyegye yɛ control mu na me hyira wɔn frɛ no ba na biribi anya kama 0244045588 0244045588 0246045588 Ken Adisco Enterprise water tank any car fine water coolant hene na hemfie ne ho se nche na man hene ne ba be ya adwuma sanso na eben card decoration santase bofudru bonsiom bofudru oboase kon ya so bofudru bedru obonso no ba ko onifo ba ko obenkum se ofiri kumase na wokọ bofu efense bofudru na se boase a ene yon sabe nkum so ofira nyankwanta oboase na eba onsani fa so ebe nyankopon hya wode no kuredie duru a obo amankrofo ka eye fe ebe nyankopon hya won de no kuredie ne already so no muso di ye omadwuma no seat covers ahodo nyina no car mu tips ahodo over ahodo wama bi boosters na de manwom no bokum no no se sa anwom no na kunkunkum na nkrofo pe ti okọ be ma bi atom na bibia just ahodo Houston is ahodo bonus sheets ahodo nyina no reflectors ahodo be ma bi na bibia aye kama ade bia ade decoration de ukoduru ebeje won nsam nti frɛ eben adwumayefo no na mpanifo no nkasa kra ansan woduru on de ka no onsam ebia no ayese Comfort hospital no ebia ayese Yesu Kristo oje nipa no wonsa bia ma agese wa ma ho kwan ta agese wo ka no wa mfa nkɔ nti kɔ na ne eben enye adwuma na bibia ne kama frɛ no 0265 27 0530 0265 27 0530 eben card decoration ka CC papa no na hemfie ene ho saa nso na Mama Doris nso frɛ no Mama Doris na ni bia na bibia nya kama onso so Mama Doris nyankopon hyare ba bi owo bia mechia no Mama Doris tonton home konso neoma de kan ne frɛ no catering no school no hotel for guest house for restaurant for ankrankra ye jare no kitchen ho no ho neoma de ho adwuma na wo ye frɛ no obɛkyerɛ ba bia o se wo yi neoma foforo kra 0553 42 26 90 0553 42 26 90 Mama Doris Enterprise Yejare hotel restaurant guest house home cons enuoma ahemfie ene ho Autopass catalog Autopass onso so tonton Toyota ne Honda ne Hyundai ho neoma Toyota Honda na Hyundai na yase enso car ne bia nko Toyota ne Honda ne Hyundai ho neoma ti ma menye ne sei otonton Honda ne Toyota ne Hyundai ho neoma so na yesa asesa okato waso we yase na otonton the new suspension pass neoma ne mono chian no ene na oton the call na ne efense Autopass konkodi bia na bibia nya kama osa o mema no kwafo aseka na chimate ba mu a omutwe no mu siesie ma odi mfidie besi so oseka na electronics ene ka na electronics odi afidie besi so na ade na atochima no chimate ba mu no oyi afi no de foforo na obi a ono ton ne ma na osa o mema omusa ye de so wasiesie no so obedi nokure ama Ghana fo cause wo koton ade na wa de shim na nya sa ke bebi sa ho asem we de kire wo di adanse se no ma na wo ton no original free Japan America and Korea nti Autopass nyankopon shaw enkora bata no emienu abebie foforo kra somewhere about a fan go from CPC more kese no mo ye no somewhere about no e fan na kire asta no kro from no o se ofira la beba na unya ntinsi somewhere about no ofira la beba na Sinwi school no nsa nifa so ekwan bi na da wo na ebeti asi kro from kwan mu nsi si abrosan kese bi bonsuo fo no na no abrosan na se
abon say auto pass e bien kura bata ne kese ho kona ni won konkudigwa gen new suspension pass aje sa ade abro ni nyanya ye fa Toyota ne Honda ne Honda yo ena ono no bro ni nyanya de a woni bi e ono wontwa ne ma ne bi wotwa bi dia nka ono meka say ye fake ono di free Japan ni Korea ni America never nti kona bibia anya kama saa na adwuma ne kese pa na magazine so magazine enu mo te Mr. James e kire ho no ho na e fen say auto pass na adwuma no ne kese ne wo nti ko na ne ni dwa na bibia anya kama wobetimi asende usika na ba bia wo bia no de nema na ma na ye de abrew so wo se sunwan tamare hene fa boga techiman ana sahi ene fa na wo oboase be kwai hene fa kono ngo nkoko ba bia de nema na be brew 0243 75 67 16 0243 75 67 16 0266 30 81 81 0266 30 81 81 auto pass catalog is almost enche say Honda ne Honda ne Twitter no besi no ho hene ko se nneoma na odi aba no me say last me hu nneoma ne metwe na mesere say nneoma ne ye mono titaro ens ahodo nyina no fortress ahodo plus ahodo pa ye de ma engine okwa oyima wa hwe sa city plus we bi nyina ho emrofo na ewi so no mo de sente no abre ye wa je say wo se mrofo no plus wa pa e be say 1 year and 8 months 6 months now on top log sa plus no tonton bo gen sense nyina no be ma bi taros ends be ma bi shock absorbers ahodo e de ade okwa won sa be ka bi na bibia ye kama ye da onyankopon tasefo ase aboafo ni nyina nyankopon inhyira obi ase obo ase de be yakokobo nsem adechie bia na nipa akwambone maka cho se odifo adwo Benjamin ye ade acha metiye obi o magazine wo tu boot obi so obo hama so ati ase we brassmate odifo adwo Benjamin adwuma onyankopon de ahye ne nsa saa nkofuri nyina de bo nipa abrabom honam fam adwuma onyankopon de ahye me nsa ye nipa kra ene onyankopon tem kroye ehu adwuma nipa kra ene onyankopon entem baako ye ehu adwuma se nipa beso onyankopon ni nipa be ye di onyankopon pe se nipa mfa ne pentena se wa asase we so no ehu adwuma na izatufo onyankopon ona ne bakru Kristo so na no kura homa ho de ne so na ode sa adwuma na hye me nsa na adwuma na ode hye me nsa no enye nipa nyina na onyankopon ye ne ode na se ma ye se mfamre adasane nipa te yase I want to so bia be mfa nse se e ubeyi nipa be 1000 ye gina ho a na se nyankopon de na asem somo bia ebia mu ba akopɛ na betimi ate nipa no onyame de na asem somo ano no mu ba akopɛ na betimi ate na se na 199 nyina na obia be hu se nipa ne se de o ka no emfiri nyame ana se nya sa na nyankopon etwa se ne ye de etina ya de da wo firi wiase ahyase de besi ne bedofo na entumen sesa so da Yes. abre bia na nipa yeti asase so no ona nyankopon akwai omo mese no na firi omo adwene ene omo atenka ene omo akono mu no na omo ka no omo na ya na nipa agi omo etum ya na nipa agi omo di to ya Yesu Kristo bresu na nipa agi kai fa mu di pa. Yes. Omo ne ka se ye mo Yesu Kristo asenuam so na kai fa ye de ye ete ho omo ne hunu se kai fa eboa won na Yesu die ye gegefo ye bonsam ma ya ko so am ye bu Kristo Yesu se won ma tini mu kura na o se onu nyame asomo na o de nyame dwuma no eye bonsam honhom ahomone panyine besabo ene honhom na ti Kristo mu Yesu so me se ne wiase afa na nyina akonfo kura dan no. Yes. Akonfo kura respect no nanso wona de wona ni hu na nimu ni animu no sankrofo ni nyina so che nipa ni mu wa ha ene kwa de enkan se wa ne kwa de wa hwe wunya bi wunya de aje se bia wo chembe se apem ni akire na obenya mu baako a oni Yesu Kristo na asem one ne ka no one ne ya adwene nti saa na no osomafo Paul so sori a na osi Kristo nsem obeka ya nya saa na mra ne kire ye masa ye o ka no honhom bia mfiri Awurade na abebo awura mu ade be dada o man Israel. Yes. Do ani Kristo na kiri asomafo ni de asie pa enipa support na him for support no
Ye show smafo na wosua ngoma. Na emra no so wosua. Emra ne de obi ntimi mfamfa na fikyire. Na afei osmafo po ana asofo bo na baso. Ahemfo hyɛ ne nkunan. Ahemfo omo hyɛ osmafo po nkunan pa. Sɛ de omo oyɛ no omo ni so. Osmafo ne ntena se manipa bi mfa Nyankopɔn dini medada wo. Na we ne hyanka Kristo Yesu dini. Kristo no a lebra so na ahemfo dwa no. Asori magya na sofo dwa no. Yesu Kristo ni wu achi. Osmafo po asa begina wo se nipa bia wagye sa Yesu ye di no. Won hwe ma Kristo anu asem e de soma ne nyina da. Obetu saafo no so no watu won agu. You want to madwuma na no wo ye ni mu odi tu nipa tugu no. Okọ Damascus. Ye no nyame nam ne honhom so. Na obo no to fam no te se ni bi frɛ no. O se ye won ya wura na ni afira. No se ye mi Yesu awta me no. Ti Yesu kura hunu se somafo Paul. Satam ne afira ne afa se so. Yesu kura hunu se wotai no. Yes. Satam na Yesu ni asase so o. We kire se de nipa wo ye bia nyame ne ye de etua. O se ye mi Yesu na ota me no a. Nene me ka kire wo. De na wo mu na wo nyini ya wodi asofo achi di ahemfo achi. E di asori ma achi enti wo sori tia no. Ene me de hu nkwanu ye to so. Yes. Nkwanu na me de to so no kwa de wo firi ase ya. Nye Israel hampo amana man na omonte Kristo no wasam kwa no. Omonte ye no. Ho na me de wo ya de na kwa omuso ni wadi. Na de nipa uguo no ubetwa. Yes. Osmofo Paul hyase owie a wase afa o man Israel unuanu mu a no mu wadwen bone o matamu sel no mafobu sel no nipa nsamone ene asofo na chiwade ho a omo na wo ya adwene no afa won so ka bi kire won san won akwan ho na sa adwuma no abay adwuma na be yet tough ama offense say so what you say afa so hyase ye je asemi se obeye mu adwuma ko de aba no so sene won ankasa de abehia no eso sene won Almighty Nyankopon wabehia no na o control no ndi osomafo no wone ne ho osomafo no hyase afa Yesu no okiri ne ka no ho asem won so ka bie no nkofo na ne te suban mo wa wan so ni mmra wasua baabro wa ben no nkofo se krache wabodam the Yesu wa asem no won se resitie. Yes. Chiro se Yesu Kristo ni na henie ne mu nse ni mu nsem no ase tene ase hunu ne ye hunu na ne tena. Yes. Ubakenka baabro nyina bo degree ubo so be hunu aye kwase a. Yes. Me sa de ba ko ye na misuro pa no so be ubakenka baabro abo degree ube hunu na onya urade dia hu pa to somafo po mo ka chanse krache wabodam emu kania no wode ne ngoma sua kire mra na se no man kasa ne ngoma sua mana ye de abodam so no otimi kum nipa kanya bodam ne na physical wode kum nipa satam de ne nipa unu se na ni abie adenti o mon samone no o ma bo ne fo sam no no somafo no na mra so fo won so san samone ne abon fo sam na Kristo e ba sa so no won fo won so. Yes. Wo ka sofo ne dia na sofo ne buafu atena se sa besine de no ka na asofo kwambo ne bedadia asofo bia na kwambo ne bedadi de o ye nya no ka wabeda na otamfo o ba beda na otamfo sesi a. Yes. Ade America ne se isu atumfo nya gopo medofo on peso akra bia yira o ade nyina atumfo nya gopo no on peso akra bia o wasa asisu no yira. Yes. Enipa de yese de wiase we setie no na kono ne na wo ho a ne fane ne denti no ubetimi ade akire na wankasa wanya ni je sa wo yira nya hwe o se onipa no bi kura wo madwena kwa koduru ba bi otum ka se so kobo nsem de manye ono nko na aye de ekro ye wo si bibi de Bob Marley
ene Michael Jackson no akwabi kwade o se akwabi a kane no akwabi o se fere talibu chaka so kai no no jeri tribisa no da fin a sentri mo se o mu nyina obekwa akoto o mu ye de no mu ko o mu koduru ho anije be ye de be shane sa na ma hunu say yes abranche no pese wo yira ba Nyankopon so pese wo ye de wo yira abranche na siesie no se o pese wo yira yes ba ise Nyankopon pese abranche na yira ye onipa ni pi wa asase so a omo hwe enuama akoso wa asase so asase ni dakitwa bi asase ni na kono kitwa bi no na wo akram se gina de wo gina atade o yes obi ni hweme so wo sha atade no wo sha mpabo abo se na ne ho aye dey aba no se ya so onya aduane ni ye o sa wo kitwa ye o nipa bia kan on tam so mbeko se yim na isa tumfo Nyankopon so botan ne se on pese wo kra bia Kristo botan ne se on pese wo kra bia yira da kina no Nyankopon do no se de na sitie ni na on pese wo kra bia no pese akra nyina hunu suban a ye nene do tena abrabo ye nene de tena o pese nipa hunu nti odo ni to osuma Kristo ma ne ba asase so eno beyi suban ni abrabo ni to bia adidi chire wiase wo wie no me so wo se suban ni abrabo ni te bia no mo bebre me kire mo bebre ka meka ba se meka mo ntimi nya de ye na me kɔ na kire aye de ye aba hyiranka Kristo dini do onyame na no so ma Yesu aba abeda suban adi onu se so wo kɔ no se de te bia ni abrabo de te no se de wiase na kɔ na fafa de te no se wan fa ne hu ma me jaya ebeduru bra bi wiase de akɔrɔ beba de ye nya no ba be je firim de ye nya no onyame mo no ewiase de na kɔ no ba be hwim ye fira Awurade nsam wo jaya sa wo se me nya mo sa da yes na che se Onyankopon nam na hu mobro so wo hwɛ se nipa bia nyira wo hwɛ se nipa bia onyira o tu hwɛ abrabo ebi no bo a yes o tu se na de nyame adwene ma no enye ho na adwene ye de ye eda ti bi no ma ye te se akora ne papa ono ne papa na di ka ba wiase na ne papa abrabo a wo bo no onu onu de abrabo ne te ye papa ne no oni bidie na so afo so a de akora na koto school papa no bo tan se akora ne ko school na da hwe obenya adwuma bia ye na si ni ye na wa akora na mebre se de ono ye de ye ebre ye papa ne de akora ne ko school a afa akora ne ko duru ade aka ne na ne se nika obeto twa to no to na wi ode ne ho abo momonfo won se agya ne twene bibi de ma akora no ba akora ne unu se de ne gya ne twene ne ye nkwase asem akora ne tin se ensusuye na anamo ne papa etu ama no eye agimisem won ko school nkosua nwoma okoduru school mu a ehon wo kosua wi no ina me ne mrante bi edo bu ko school secondary school ase enum no mu bo dam ba nya ne papa na ne papa ka se odini ko school no no so obebo dam anko de beko papa no wo botaye kese bi de ma akora no ba akora ni wo koduru wo de ne ho bo anamfofo yes se wi na ye no mo se wa no bia wani mu we se wa no wi ni bia wo nye high ena abofran so tena se o peso ye hunu se wo ye high sa high ni so o peso wo ye na amwa ne china akora ni the san Onyankopon ni pantam na etie yani Yesu Kristo ntam no yes tini papi bo bra bia bra no mo bo no Nyankopon bo de Nyankopon botaye ne akonya ane ensiesie wo sesia momo no enye sa botaye ne mo bra ene nipa ne yo omon kasa atuso e fan sai abrabo foforo na sa abrabo no so amwa nipa china da bi friends be Lucas and Panama ye nti Onyankopon tiasefo na sem nti ade nyina so fo Onyankopon tiasefo na sem na etie eye edunwotwe na ye nti Onyankopon tiasefo hyase free enyimu a
eti dunum yi mu e enwotwe na yenti asefrade asembra ho ebra na eba na yesa akọ yanim ma honya ha Luke chapter 15 shall see free verse 8 na yento aso in already yes Christ as somebody man we ask Luke and tie edunu na iche mo ye enwotwe atifi asare se so obi kura sika na ayera se de nipa na okura sika na ayera no se de ne ho se ye de eye no Mrs. Sika so betimi aye efen se dade so hono ana sika kro na so betimi aye krata esi anum se kirasem ede ye nimu aye kan o se ye krata eso kirasem we sa ayera se si a se de nipa aye o de aho se aye no so okura sika bi na ye krata se ayera no wo se de ho besi aye de ayera so ukura kirasem na ayera kura eno no misa obi o obi timi ko asori ko jan Bible ho afina ba Bible na so ye de e da asori dem mane nko asori na ne 10 cities in free to obekwa akoya announcement say wa wani etwa 10 cities so eso crack emre ya krata o ena se kanso ya de deny onyankopon wonam Kristo o de na henia ne toto sika aye krata ho ye hwe sika ne nipa ntemo a oye no de kira besi nipa okra so yes so do onyankopon bote ne se nipa bia wa asase so no medofo enkwagye a wonam Kristo so no asane na asase so no wo so nsa betumi aka sa nkwagye ni bi yes ade ba ko awurade hwema nipa bia wa asase we so no ade ba ko pe ena isa tumfo onyankopon hwema nipa se nipa bia benya nkwagye wo Kristo mu kama mintie ni iche mo ye enwotwe Osi anase oba be no wa enyetabinadu oba be na wo dwetabinadu na emu ba ko yira a na sa dwetabinadu na emu ba ko yira orenso kanea onso kanea na ompra edan mu na ompra danim na won hwehwe ye enkosi se obehunu amen ya sema Yesu kan waso ho na ye nipa ho na ye oba we de oba na ye mfato na so hwe ye fie ma me se obi tu se de timi yira otimi kwan abo adua kra ye de e wo ho so hono tin se be ma fa se de be yira ofie no be fere nsu abodua by man obi tu se de timi yira obi twa no ofie o sa akopem so be fere nsu aye de abodua dira Kristo Yesu de na hini ne toto se de sika ne nipa ntam esitie se so obi kura dwetabinadu na se mu ba ko yira eno ansa nipa ne sika yira no obo se Awurade me de wasem sika yira wa hunu bi da na mom so obi kura sika enfa so kura 100 cities na se mu 10 cities e yira obi kura 10 cities na se mu 1 city yira wo hunu se de na sika ne ti opeso wo de ya ade no enya se de aka no wo de ya ade enya de yi eti ema enipa no Yesu se oye de obetimi bia se obehunu ba ko na aka no we tie so Nyankopon wa adwene wo botaa de manipa Kristo wo botaa de enti o sane free soro ba ne se okra bia nyira yes ndi se sika ba yira free edum na ba ko ba yira free ma na aka nkron na se de ni wurade ne to ye no okoye na de ode to ye no afiri wa akoto ba bi de ye foforo nti ye se ayira se nipa ba yira nipa wa asare so ba yira na de Onyankopon peso wo ye no eno na nipa na anye to onyame anim no wa yira ana Yesu se so obi kuta sika de tabledu na se mba akọ yira onso kane ahwehwe ana wo jaade nyame ase na de ye nipa pi wa asare se boni a wo mu die no Onyankopon fo aso ye nipa pi wa asare ti nipa di boni na nipa asere yes ba Onyankopon boni na nipa di no Onyankopon so di ya wo ya de ade te boni no etese de obi kura sika na ni da so de kwa ya de na sika no ayira wo hunu sa de opeso de ye no ontumi nye me se enipa Onyankopon ba ade nyina no ade obo ene do ama na sombo ama ne ye nipa wo
Tucha ade no boy ni na wose nyame no aka se na mama ye mo nipa o ye suban so ne ye nse so wose na no bofo no hwe se de nyame se dwene nipa ho no abofo no ka sa erode ade no wamma ye fen se nipa yi awoma ye sa na ka kra bi kwa no mo ne wo kra ebe ye pei ne nipa ya de a so adentia abode nyina asoro abofo kutatumi o Yes. ye ko honhomo a omo kura tumi ankasa enipa eti wo ye ntime nyira mebo a enso nyame boy se ne de ne nse so ba soro abofo betimi ayira obetimi wugina wo dan ya totom no edan ya totom se wo se edan no ba bia me obeti woni no aye de no wugina ho ba yensa me ye pro beti woni no aye de no woko soro abofo no nyame anya ne se ne su ene ne nse so di on se etoda enipa benya mo no nya sadi no nya anwa no nya nsuo ubenya jeni se wunya sa no ma wo ya wo de yan fan to sikura nka ho wunya no ma wo ya wuntime no amoni ni nyina achi wo so hia sika ni nyina achi no wo hia sika Yesu de na hine ne tutu sika ho se de obi sika yire sitie no na efe ne sei okra bi nso ebeyira nde eyo obi so obo adwaman na se sa obo no onyankopon pene so da bi osoro mpene so krono am obi ayira o Yes. abosomsoma mo obi ayede ayira abosomsoma mo obi ayira o wisuo se ya po ya ho no amo obi ayede ayira atade am obi ayira o atade amo obi ayira wig amo obi ayira pami amo obi ayira a friend say mesh amo obi ayede lipstick amo obi ayira na yesu se so obi kuta dwetebena du na se bo ba akopa yira na se otimi ko hwehwe gi sa dwetebena dum ba akopa no na wagya enkron na ayede ato ne nisi na wo se usika no se ukuta a friend say 100 cedi na se 10 cedi de be yira na wuhuna wo se wo de a friend say no 90 cedi no o fan so botomo bo se wo de beto wo sei no asase na o bag na wo yede empa na wo yede na 90 cedi na wo hunu ya no so hu se ba bia to ye na akofa no o san fan so botomo wo be say to what say na 10 cedi na 1 cedi no ana wani ayede o tu niamani o bo set nyina ayede the boni bia ni pedi no onyame nam na wo so na mkristo so aye krado se medofo opese o boni no wo sa wachi no obaje wo Yes. empena chiama ni pa bebre ayire gu asore dem Yes. condom ti ni pa bebre ayire family planning ti eni pa pi ayira Yes. enkachi yini nyina mu no Yesu Kristo da so ti ho ti ase a o hwe sankrofo we nyina se ni pa se kampo yira na se eha no eye ni sha o de toto ni pa ye kra ho ya brante bia no wi sa obi anom sasa atro onu ni pa na de ye ne se ba bia wadu ndi nda so ayede ye onyankopom Kristo mu no Yesu da so hia saafo nyina obi ye sofo ye dwamanfo Yesu hia no Yes. ba na asofo de sofo di bone a asofo do mu nkwaje de ho de no nti no mo sha ase preach obi anyepe no me sa preaching fun sa me preach kwase preach sa me preach se obi antene obi anyepe san kwase preach me preach sa preach na ma betina radio so ba ko tena TV so a na ye de peye na ko soro ahenie mu no na ma betina so obi anyede ye na me na Yesu be no ye pa na sa no onyepe anu aka sa kire mu wase mo nhwame nyade ye esia me isa so fu di bone a na asase na atone ne ye fa say preaching fun asase fa gasia Yes. oye nsasia okura kokobone a na atone ne preaching fun bi antene Yes. ya sofo no nkwaje ho odene se sofo nya tese bone kwan so a on so obetena se no no na obesa na chi no na akwa ne se woda so ye sofo nyame da so ye de ye e kasa che nyame da so di na chi
nyame da so ne nam so obese ya free na kwambone ho no na ayedene me dofo ela no pam gina Kristo Yesu boboro nso metofo the srew bone bia wotimu na nkachi Yes. abrabo biara wotimu no enkachi Bi. obi shetura da oye oba o she legacy enu ntia ma wayera Yesu hwehwewo so once the yirada so otimi de ani bere pedia sisa me si Yesu hwehwewo e ma ne nyo se wo she legacy otimi ko banti utimi de die nti enough star Yesu hwehwewo wo dia wonim se wo ko baba Yesu anim wonim se waye de ye wayera Yesu anim no wonim se wonya ne dia but one say ya bia na wo tia so dem tu be ka se o eno anu no mawie me sum nyame Yesu Kristo hyase de your friend say nipa toto na henie ene akra ho ebre ne ko nya hwe me ntwa so nyame aduma na sike beto so ade me kan se mdofo e ma ne nya wadwene da se bone a wotimu no a woda so wonkwa no onyankopon obone na wudi no eye ne fe eye na nidi se wote bonim na wo wa sa wokoda ma ade ye de obi o sori anka ye de nke yensem fata o nyame yo yensem fata o ne kan se ye bone bebre wo de bone da so ye de Kristo anim o nyame anim no wayera nyame guso a wayɛ de ye enkwate wo moyi ɛda so nsan nyakopɔn so dwen kan nyakopɔn makwaya da sene ye besa hiem amen Amen.